Say, I or Chin, I be a head, and Tawanta were by. Ama yɛn puntu dwuma a wɔyɛ nyinaa akɔfɔm school for school anu musu we sra wa sisei we so ɔde ne ho yɛtu no anso yɛ die nim sɛ ɔno ana ɔyɛ he obi akɔfo mu kra na osuro ɛsra yɛsie yɛkɔfo obi aba obi a ofire he ɔno osi ahemfie no yɛ die nim obi aka ebi a yɛwu ayi bi a yɛ nim no yɛ nim obi a apagya twra so ama twɛ so nyanyam wonam a obi aka ni firi twra so akyem twra so na wo mpe wo pɛde yɛmpɛ manso yɛmpɛ matiw maka obi a wɔtwra so yɛpɛ mpuntuo nko a na yɛrehwɛ ɔde no wa yɛ bi a waboa yɛ papa wapagya ɛtwra so emu nkwadaa ne mpani nyinaa ɛnɛ wobɛtwra so abɛhwɛ yɛde hoahoa yɛ ho ɔma scholarship kɔ school ɔhwɛ bebree secondary school na wo mpa wo pɛdeɛ wadawroma yɛn nyinaa yɛhe kɛseɛ no nanso obi anya bi ma yɛtwerɛ so ka ayɛ bi ahwɛ ho nti wadawroma yɛ pasumdwe peaceful dialogue no ntumi amoa yɛn enya yɛn puntu nti yɛsrɛ Ghana man nyinaa president ɔmfa na anu ntumu o ɔmɛtwerɛ so nhye na nkwaya sɛ yɛn di nsɛnsɛm no wakɔfa sogyafo bibi hɔ yɛde yɛpɛ mpuntuo yɛpɛ yɛ hen yɛda ase brɛ no a ɔde ne ho no ɔno a na yɛnim ɔno a na wapagya kura yi nyinaa nti ɔno a na yɛnim yɛbɛsrɛ ɔsagyefo amoatia ɛne ahemfo no aka de nyinaa ɔmadawroma nana dokuya ɔmadawroma yɛpɛ asomdwe wɔtwerɛ so o ɛnɛ manso ɛnya de pa manso bokuro manso titi nipa manso sɛi nipa nti na dawroma ɔsagyefo amoatia wadawroma mo akoma mmra fam na bibia wo bia no ɛyɛ peaceful dialogue wo yɛ pani ɛyɛ ɔde no ayɛ bi ahwɛ fama hemfo no na hemfo no nyinaa mo ntrase na ɔmo nka bɛyɛ kura ɛnkɔ santehen hɔ yɛmpɛsɛ twerɛ so bɛhyi o asantehen fa na no ntum bi yɛmpɛsɛ twerɛ so bɛhye sɛsi a wɔbae police station ahemfie executive palace ɛyɛ so beautiful a wohwɛ kura ɛhwɛ na wadawroma obi nsi ne fie na wo nka sɛ obi a onni kaprɛ ne simpo anim ɔmɛtene fie hɔ ɔsagyefo amoatia ekuta wo nam ɛnya deɛ a ɛno ɛbɛyɛ yie yɛde yɛhwehwɛ mpuntuo kɔhwɛ police station kɔhwɛ project bebree a wɔyɛ ma yɛtwerɛ so wɔn biam na bɛtumi ayɛ wɔ yɛ ama yɛ yɛdeɛ ayɛ bi ahwɛ deɛ ɔno atena yɛ taa n'akyi ɔno ano ɔyɛ mpuntudwuma ama yɛ wɔtwerɛ so wapagya twerɛ so wonam a ɔsɛ mefiri twerɛ so wadawroma manso nya de pa manso bɔkuro o na yɛ a yɛnka ne kɛse wadawroma nana kufo ado baayɛ ɛyɛ ɛyi ɔkyemam a yɛ ɔsagyefo amoatia wona woda no ɔma yɛ secondary school edu baako kura ni hɔ a ɛba ɛtwerɛ so yɛmpa aba efie tete bi nyinaa no yɛhu wɔkye he a wabɛsi keegi baako keegi dan baako kura a wɔtwerɛ so nti wadawroma yɛnya yɛ bi ahwɛ na wɔboa yɛ mpuntuo wapagya yɛ kuro na ma yɛn a wadawroma yɛpɛ peaceful dialogue yɛmpɛ manso bia